ɔgyimifoɔ yɛ biara no, wii a wasate a wonom yi, ɛde dam bɛbrɛ wo na waka kyerɛ sɛ ɔboa ɛma blaze. Ɛsɛ n'akwae no tene wɔ n'ani so. Ɛtene deɛ ɔyɛ no wɔpɛ no saa. Ɔdaa minute no wabɛka kyerɛ fie nipa sɛ wo na woyɛ me. Deɛ ɔgyimifoɔ yɛ biara no, ɛtene wɔ n'ani so. Ɛtene wɔ n'ani so. Ɛde otie afutuo ne onyansafoɔ. Mate sɛ yɛakye korɔmfoɔ kagye tia ade borɔgo abɔ ne tirim ma no awu. Ɛna ma wone sɛ wotu obi bɔtɔm na masɔ nsa na mesɛ aberanteɛ wobɛwu ɔsɛ ɔgyaa w'asɛm. Wonim yi asa mede tutu bɔtɔm. Wonim experience a mewɔ. Gyeme so amen. Amen. Obi yɛ de buagu abɔ ne tiri ma ne tiri apata. Nso ɔwɔ experience. Nso ɔsɔ wɔ experience. Gyimifo akwan atene n'ani so. Ogyimifo akwan atene wɔ n'ani so. Ti afutuo ne onyansafoɔ. Hwɛ sɛ woyɛ adwuma. Ade a woyɛ no nyɛ. Nipa bi bɛn wɔ otumfo. Sɛ manager yɛ a wɔwɔ ha yi, ohunu deɛ woyɛ yɛ obeyi wɔ adi wɔsɔ ɔfrɔ kɔ wɔn anim yɛ yi. Ɔbɛyɛ a meyɛ yi n'adi. Wɔyɛ ne akyi no n'afɛ ayi n'adi ano ɔkɔ dwa atoa. Gyimi na ɛno no. Aberanteɛ, ɛnɛ ɔho yɛbɛdi nkɔmmɔ. Mese, me message awurade de ma me no. Wɔyɛ a wotra ase dwene ho a wonte ase. Gyeme so amen. Wɔse deɛ wɔtoa so ɔka asɛm bi wɔ ɔsa ka bi. Ɔtie afotuo ne onyansafoɔ. Obi a wɔtena ase na ɔyɛ tunifo. Onyansafoɔ. Na wɔfa fotuo de bɔ bra ne yɛ nyansafoɔ. Ogyimifoɔ abohuro da adi ntɛm. Wɔyɛ aseɛ. Mepɛ sɛ Ɛsɛ gyimi deɛ firi mu ba na ɛyɛ bobɔ so yi. Wate aseɛ? Na mese gyimi o. Me amadamfo sɔfo bi, wei deɛ menni n'atam. Ɛnnɛ yi, ɛna ɔhu sɛ ne yere ama no agyimi. Ne yere wura asɔ dɛm ne sɔfo panin ka ne ho asɛm. Ɔno amu deɛ wante. Ne yere ne kɔ kɔmpleni kyerɛ no ma ɔde akoma abufuo ntɛm abɔ wura asɔ dɛm nkuro ne mmerɛ nipa wɔ hɔ. Ɔkɔsɔ sɔfo panin no sɛ na deɛ deɛ na apɛ sɛ ɔkyerɛ no. Na church no yɛ basaa yɛyii no adi. Ankyɛ ne yere gyaa no. So hu. So hu. Adɛn a wonya sika ma akɔ homa ɔno a na kɔkaa no too mu o. Yɛyii no adi. Yɛyii no adi. Masa. Ɛma gyimi ma to akoma ho sɛ bɔnwono o. Mm. Be very careful. Mm. Wonim sɛ ba yɛto yɛ gyimifoɔ wɔ mu awu. Ah, bebree wui. Gyeme so amen. Amen. Ballot box a wokɔ akɔfa no. Paaki ha ballot box a na wokɔfa no. Ɛyɛ wo se dea. Ɛyɛ wo se dea. Yɛbobɔ a wo se bɛdi akonnwa no bi. Si na ebedi adeɛ. Yɛdi adanseɛ sɛ woyɛ gyegyentwi ampa woagyimi papa. Ah. Ewiase wɔ ho. Yɛn na woka nsɛm bi si obi si akoa no ɔdi atɛm. Ɛnokora asɛm yɛ didi atɛm. Gyeme so amen. Tena ase na sese wo mu na hwɛ sɛ hɔ na wo ne ne to kɛsɛ. Mhm. Gyimi mhm. nyansa wɔgyegyentwie ɛkwasea. Hɔ na wo ne ne to kɛsɛ. Na hɔ na wo ne ne to abasakɔn mu. Hmm. Hɔ na wo ne ne kɔba. Deɛ wo ne ne kɔba na meyɛ hunu su ayɛ deɛ bɛ ekura wo. Wonderful. No ano no. Gyeme so amen. Amen. Agya hɔ si. Wɔsi wɔ gyimifoɔ abuhuro da adi ntɛm. Ɔgyimifoɔ na buhuro ɛda adi ntɛm ntɛm. Ɔbadwemma deɛ ɔkata n'aniwuo so. Ɔbadwemma deɛ sɛ ne wuo bi ba ntɛm paa hmm. na ɔkata so. Ɔka nokorɛ no ka deɛ tene. Epie a m'anim bɛgu ase bɛrima mepa akyɛw. Hmm. Mahunu sɛ medi fɔ. Yɛmfa nsi ha yaa. Hmm. Gyeme so amen. Amen. Yɛmfa nsi ha yaa. Na deɛ ɔdi bem di bem na deɛ ɔdi fɔ di fɔ. Na nkyerɛ sɛ m'anim gu ase ɛma nsa na maka sɛ mehunu yanka. Kwaku wodi bem fa kyɛ me. Wakata so ntɛm. Ɔdansikuru mu deɛ nkontompo. Nanso nanso wagye me nti ɔbɛto ne tɛn na afei akɔduru berɛ bi a wadɔ sukɔ woyi na nyi. Ɛwɔ deɛ ɔworo kasa sɛ nkrantɛ wowɔyɛ. Meda ase. Onyansafoɔ tɛkyerɛma sa yadeɛ. Gyeme so amen. Amen. Ɛwɔ deɛ ɔworo kasa sɛ nkrantɛ. Nipa bi a n'anum asɛm yɛ worɔworɔworɔ no, ɛte sɛ obi a wakɛkye ka wɔ obi so. Ntumi di awu. Gyeme so amen. Amen. Aberanteɛ na anɔpa mebusa wo. Saa nneɛma nan yɛ a mebɔɔ so ɛdeɛ mamu nea yɛ na fam wo ho. Ɔyɛ na wogyina. Mebɛka nsɛm akyerɛ wo nnɛ. Kakra bi na Yesu aba wo. Ɔgyeme ni nni nkwa. Ogyimifoɔ ni nkwa. Ogyimifoɔ de awieyɛ. Gyeme so amen. Amen. Woyɛ sɔfo. Ɔsɛ ogyimi nti wo nsɔre mɛkorɔ. Asɔre ni gu. Wɔnom kasa nti asɔre ni gu. Wɔnom kasa. Wosɛ bayifoɔ na abɛtena asɔre mu no gu no. Ɛyɛ wa wɔnom kasa. Wagyimi dodo. Ɔsɔfo. Ɛdɛn na woyɛ ma wo mpanimfoɔ? Wɔn mpanimfoɔ ntam te sɛn? Ɛnti na mpanimfoɔ no pɛ sɛ yɛyi wo firi hɔ no because suban akura wo no ɛne nyamesu nyɛ pɛ. Ɛnyɛ ebi abɛba taa. Proverbs 12 23. Proverbs chapter 12 verse number 23. 23. Wɔsi nipa ne tifoɔ kura nimdeɛ. Onipa ne tifoɔ. Obi a wɔyɛ vigilant. Obi a ɔwɔ ni da hɔ no. Okura nimdeɛ. Okura nimdeɛ. Na ɔsi na. Nipa bi a wɔhunu akyerɛ adeɛ no. Okura nimdeɛ. Nimdeɛ na nkwa. It's like Joseph. Na ɔnyɛ nhunu hwee but ɔkyerɛ adaeɛ no ase wie no ɔkyerɛ deɛ ɛbɛba. Ɛne deɛ ɔsi nipa nyɛ. Gyeme so amen. Amen. Toa so kan. Wɔsi na nkwasiafo akoma apayɛ gyimisɛm mu. Nkwasiafo akoma apayɛ gyimisɛm mu. Ɛpaa mu wɔ. Ama gyimisɛm mu kyɛ. Mu kyɛ. Obi ehu deɛ ogyimi. Gyeme so amen. Amen. Kuro bi wɔ hɔ na adehyeɛ wɔ mu. Na sɛ adehyeɛ no bɔ adwe mpɔ sɛ yɛnni kuro no adeɛ a akoa bɛdi so. Sɛ akoa bɛdi so a ɛsiane sɛ ɔnim de na ɔnim kuro no ntotoyɛ nti wɔde kuro no kɔhwe ase. Hmm? Sɛ kuro no ma ne fra adehyeɛ nyina. Wɔde aseɛ. Kwasɛm paa. Ɛnti mepɛ sɛ Ghanafoɔ hunu nyansa. Amen. Akristofoɔ nsakra. Amen. Ɛbɛyɛ wo sɛ wɔwie. Na meka kyerɛ sɛ mɛgyimi nkyerɛ w'akoma kwan. Gyimi lidi bebrebe. Na Solomon sɛ wɔyɛ nyansafoɔ. Sɛ nso na gyimi na akyerɛ n'akoma kwan. Mepɛ sɛ ɛnɛ nipa tena aseɛ. Ah, Wɔyere baako pɛ koraa wontumi ma kɔ nhoma. Ɛyɛ dɛ ma ɛna ama gyimi kyerɛ w'akoma kwan. Maakɔfa maa mmienu bɔ soɔ. Ɛde owie ne ɛde ɔhaw na ɛbɛbrɛ wo. Ɔba baako pɛ school fees wontumi ntua. Ɔkɔ nyim nipa aforo. Wosusu sɛ adesoa na ɛba hɔ aso. Ɛba hɔ aso. Gyimi awie yɛ no no. Gyimi no no. Gyimi so kasa amen. Mepɛ sɛ nɛ ɔbadwe mma ntie me. Wagyimi nti nyame amfa boa nto yam. Wɔyɛ aseɛ wɔde nipa na to yam. Ɛsiane sɛ wɔnim dabi asɛm. Nti wo nso wo nyansa wo gyimi no akyerɛ wakoma kwan mu akɔyi ato agu. Wɔn sɛ berɛ aduru sɛ wobɛwareɛ no woaware awie wopɛ ba wonya bi nso wode adanseɛ sɛ woanya bi da na woankora no gyimi no no o woayɛ gyimfoɔ na abɛyɛ mmɔbɔ woware bɛrima na anim sɛ woawie wotakrama bɛtumi akontrol no ha bɛrima na so ɔbaa pɛ o ɔbaa nse bɛrima pɛ nti sɛ ɔne bɛrima tra ase na ade ayesɛm no gya agya aware a mogya yɛ baabi a mogya yɛ na wotumi se baa foforɔ pɛ na wo Tie no yie. Wo deɛ gye sɛ obi na bɛsɛ ɔpɛ nti sɛ mfie du na obi ama yɛ asɛ ɔte hɔ ano. Tumi so nkɔsi obi pɛ. Gya gyimisɛm. Amen. Na wase bɛtim. Amen. Hyɛ wakoma fira gyimisɛm ho. Amen. Na hunu nyansa. Amen. Ɛne anyansafoɔ nante ne emu mfira nyansafoɔ. Hwɛ damfoɔ a wafa nipa a wo ne ne nam no ɛna tene nipa koro a wɔyɛ dɛn. Wɔyɛ no ano no. Amen. Amen. Proverbs 13, 16. Proverbs chapter 13, verse number 16. Wɔsɛ onitefoɔ yɛ n'adeɛ nyinaa nimdeɛ mu. Onitefoɔ, ah. obi a ɔwɔ ne tie. Ɔyɛ n'adeɛ nyinaa wɔ nimdeɛ mu. Na ɔkwasea kyerɛkyerɛ n'agyimisɛm mu. Gyeme so amen. Amen. Wa wate deɛ mɛtwerɛ no ase. Hmm. Onitefoɔ. Ɔyɛ n'adeɛ nyinaa. Ɔyɛ ne biribiara wɔ nimdeɛ mu. Hmm, na ɔkwasea kyerɛkyerɛ adeɛ yɛ a mekɔ yɛ there is no need sɛ medi fɔ. Ɛwɔ sɛ metena ase na metoto. Yes, ɔpena ne bi fɔ. Na mehunu kwan a mɛfa so a mede bɛwi. Mm, madi fɔ. Nti ɔgyetefoɔ te sɛ boxer. Yes. Kwan a wɔkɔ no ɔhwɛ ne opponent no. Mm. Ɛstudy ne ne fight. Yes. Ɛhwɛ kwan a ɔfa so fight. Mm. Na wasua. Wɔntumi a ɛno ɛsɛ ama masa akoa no mentumi no. Eh, Metirɛ ne ni so. Yes. Wade aseɛ. Wonkɔ nkwagyeɛ no mu gu aseɛ. Nti da bia meka biribi sɛ nnipa ho a wɔse adwene kɔ akyiri. Wɔse adwene daakye nyɛ nnɛ. Yes. Onitefoɔ no nyansafoɔ no. Wɔse ɔnye onitefoɔ nyansafoɔ. Ɔyɛ n'adeɛ nyinaa nimdeɛ. Ɔyɛ ne biribiara wɔ nimdeɛ mu. Ɔkwasea kyerɛkyerɛ n'agyimisɛm. Nanso ɔkwasea deɛ n'agyimisɛm wɔ baabaa mu. Nti sɛ obi ayɛ nnwuma no obi mu no. Gyeme so amen. Amen. Ɔbaabaa mu. Bia ɛkɔ. Afei kwasea ne gyimi abɛyiri afa no. Na wabɔ bena sɛ nyansani nsɔ ne nsa. Na bɛyɛ nyansani ani wo so obɛtumi no asi gyimi na wayi ogyimifoɔ afiri mu na wasan bɛyɛ ne dɔm. Gyimi bɛka wo ho. Wɔnkɔ. Wɔde aseɛ. Menyi wo mfiri wo gyimi mu o. Ah, dabi ɛndeɛ. Na wo gyimi wɔ sa bɛyɛ me dɔm. No. Bɛsɔre atia me. Nti na obi hunu korɔmfo a wɔkɔbɔ no bie no. Ɔpere gye no a, ɔno a ɔgye no no bɛsa abɛwia no. Enti sɛ nyɛ nyame asɛm na bɛsesa ɔkorɔmfo a, yɛbu asɔfo kura bɛba abɛbu bi. Nso nka nyɛ ne kwan no no. Wate aseɛ? Woyɛ ntam wo binom. Me na mema yiw, meyiw automatically mɛsɔɔ mu. Wate aseɛ? Ebere ne wɔtere wɔ abɛba me, me ho bɛyɛ binom, ne wo nyinaa ho bɛbɔn. Gyimi no no. Aberanteɛ, ɛnnɛ mebusa wo. Dɛn nti na adwuma a woyɛ yɛ yi wadie? Tra ase na bu kɔmpɔ kɔhwe akyi. Suban bɛn na na ade te adwuma mu? Abrabɔ bɛn na na wobɔ? Afei na abɛsa atwerɛtwerɛ application. Wawu gyimi awie. Nso nka wɔ akatua January. Gyama so amen. Nka wɔ akatua January. Bu kɔmpɔ kɔhwe akyi. Aberanteɛ mebusa wo, ababaawa mebusa wo, ɔnsɛ gyimi nti wɔyi nyame asi nkyɛn na wɔgye me sɛ mokyerɛ wo kwan ɛde wobɛkɔ akɔpie hell. Wɔfa Proverbs 14 3. Proverbs chapter 14 verse number. Mese na mede Proverbs nko a na ɛyɛ adwuma. Wɔsi ogyimifoɔ anum na n'ahokyerɛ abaa wo. Ogyimifoɔ anum. Ɛna n'ahokyerɛ abaa wo. Masa, wonim sɛ ɛtɔ pa no ɔkwasea koraa de kasa. Nanso ogyimifoɔ deɛ, deɛ wɔyɛ a wɔsoɔ pa ho kyerɛ no, wampɛ. N'anum asɛm bɛsa ne atwe n'aso. Ogyimifoɔ anum na n'ahokyerɛ aba. N'ahokyerɛ aba a ɛhyɛ ɔno ankasa n'anum. Wagyimi nti. Na onyansafoɔ ano kora wɔn. Tẹmɛ so amen. Amen. Na onyansani a wɔnyɛ asɛm a ɔkaa dene no, n'anum asɛm tumi kora wɔn a wɔne wɔanya asɛm no, na wɔasiesie, na wɔafiri mu afiri. Ayesɛm mpa gyimi mu. Ahantan. Awieyɛ ne ahweaseɛ. Gyeme so ame. Tiama no mu mabusɛm na abi ababoa wo. Ah, bɛboa paa. Gyeme so ame. Sɛ wodidi na womee no a, ɛnyɛ ɔdwen sɛ kyerɛ te sɛ nnɛ. Wode aseɛ? Hmm. Deɛ ɔpem kɔ n'anim no, wɔnim nyansa a wɔnhwɛ n'akyi kakra. Wɔnka baabi a ɔfiri hwe aseɛ, oh. baabi a wɔhyɛ aseɛ, na ɔhu kwan a ɔbɛfa so abɔ bra. Hmm. Ɛnyɛ w'adwene sɛ mawie, mahuru asi nkonkɔn so. Ha! Nsuo tumi yiri fa fam bɛmem konkɔn. Nanso onyansani deɛ ofura odwane. Hɔ na apem kɔ n'anim. Na dɛn nti na w'anim a na ahwɛ nanhwe w'akyire? Onyansafoɔ yi, trɛtrɛ wo ntaban mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaakye wonsrɛ na wadie. Hunu nyansa, gyeme so amen. Ɛnɛ woanya bi. Wonni boafoɔ, wonni obi a woboa no. Wo tirim ayɛ den akyerɛ nnipa nyinaa. Wɔfa ase ba wo hɔ a wogye ne nya ho. Wo nua ba hɔ a wogye ne nya ho. Ɔdamfo ba hɔ a wogye ne nya ho. Gyimi na akyerɛ wo kwan no o. Na wɔnhwɛ yɛ da wo ho bɛkyerɛ wo no. Dada na abɛwo sɛ iye. Gyimi no no. Gyimi na agye me dwae. Wɔnsa bura nya yi. Wɔnhwɛ obiara anim. Wɔfa ase ba hɔ ka wotu ne hyɛ da. Mahada. Ɛno ara no. Mepɛ sɛ nnɛ wohunu nea wɔsɛ woyɛ. Ɛno ara no. Mese abatoɔ yɛ to yɛ na ama ma hunu agyimifoɔ o. Obi a wokɔ no compensation. Hmm. NDC ni no NPP nso ni no wawu nkwasi awuo. Gyeme so amen. Amen. Ɛyɛ Proverbs 14 9. Proverbs chapter 14 verse number 9. Wɔso agyimifoɔ asodie ho afɔdeɛ yɛ ɔkwa. Ɔgyimifoɔ. Mm, asodie ho afɔdeɛ yɛ ɔkwa. Sɛ ɔyɛ bɔne bi na wansakra n'adwene na ɔbɛtena so ɔbɔ afɔdeɛ de apata ne bɔne a ɛyɛ kwa. Mm. Na afɔdeɛ a bɛbɔ na bɛyi agyimisɛm ne ho na mmom wadwe nsakra. Ah, na teefoɔ mu na anisɔ wɔ. Na teefoɔ mu, ateneneefoɔ mu ɛna anisɔ wɔ. Mm. Metoofoɔ ate. Amen. Ɛnɛ, every 365 days wadwe ne sɛ sika na yɛ nkwa nti anɔpa o awia o anwummerɛ o wogyina kagye tie wobɔ donkomi wadwe ne sɛ wonyɛ sika na woyɛ chef wɔmmɔbɔ papapapapa wɔmmɔbɔ hwɛ wɔn a nyɛ sika wuo nara power wɔwuo yɛ a yɛkɔ sie no mumu sɛ nkramofoɔ sɛ wɔn de 1 billion to adaka no. Kakalim kotu yi. Obetu. Kakalim betu. Obetu. Wɔma 1 billion mporɔ. Dabi dabi dabi. Nka obetu. Imam kura mma kwan. Mr. Douglas wo yɛ a yɛkɔ sie no no. Taze nkura yɛmfa ntona daka. Yɛmfa nya no kwae. Gyeme so amen. Amen. Mente aseɛ sɛ gyeme atena yɛ akoma so ne yɛ nipadua so ne yɛpo nyansa ne nkyerɛkyerɛ. Oh, oh, yɛpo. Oh, Ɛna mmerɛ nkyɛ mpa futuo. Maba wɔnhwehwɛ futuo akyira kwan. Gyeme ne nie. Mepɛ sika. Nti ne me nna fa me to na ma me sika. Gyeme ne nie. Mepɛ sika. Ɛne me mmɔ dwaman menya yareɛ koraa mepɛ. Ɛdɛn na gyeme tia me nipadua so. Ɛma nipadua no bɛtete biribi dabi. Why? Me papa, ɔnsɛ nɛ gyeme a wode hyɛ aseɛ nti woma nyina adwane agya wo. Wo nkɔkora bom na abɛhunu. Sɛ sɛ wahoɔden asa. Wonna hi. Baabi a waduro no kɛwɔ sɛ ɔma na didi ma obi die. Bɛde woma gyeme kyerɛ wakoma kwan. Wonom George. Ɛwe nsa ɛpɛ mmaa wahu awieyɛ. Sɛ wosɔre a na ade akonnwa bɛsi gate na wasum ano. Obi twam ɔpani akwasi ate sɛ wɔsɛyɛ. Ɛka wo nko na nka nipa no asan ba bɛma wo 2000 ahɛ obotom. Mebusa wo. Ɛmmerɛ a wonya bi no hɔ na atrɛ wo nsa maa no. Nti Bible so menka nso sɛ deɛ wɔto pete no obuma. Good. Hmm? Hmm. Oh. Gyeme so amen. Amen. Proverbs 24. Proverbs 14 verse 24. Proverbs chapter 14 verse number 24. Wɔsɛ onyansafoɔ abotire ne wɔn ahodeɛ. Onyansafoɔ. Onyansafoɔ abotire. Ɛne n'ahodeɛ. Ɛyɛ ahodeɛ. Na nkwaseafoɔ agyimisɛm yɛ agyimisɛm ara nko. Onyansafoɔ abotire. Ɛyɛ ahodeɛ. Ɛyɛ ahodeɛ ɛyɛ ɛɛ na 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 n'abotire yɛ n'ahodeɛ. Yes. Na nkwaseafoɔ agyimisɛm yɛ agyimisɛm ara. Ɛyɛ agyimisɛm ara nko. Aberante bɛbɔ bɔɔl firi six o'clock. Ah, nipa pa akora deɛ. Akɔsi anɔpa du baako. Wɔka kyerɛ sɛ brɔda, wonkɔ asɔre ase mede asɔre yɛ dɛn? Asɔfoɔ nyinaa nyɛ. Hmm. Ah. Wade aseɛ? Onyansani a wɔsoro nyame mmu ahodeɛ o. Ohunu sɛ yɛ adegye ngya. Hmm. Nkwaseafoɔ akoma da agyapadeɛ so. So papa. Adan na wosesɛ nneɛma a wɔ hɔ na na tena nni hɔ. Aboa no na wodi wo kra aboro. Onyansani biara no sɛ wɔtena wiase yi mu a deɛ ɛdi ka wɔhwehwɛ ɛne baabi a daakye ne kra bɛkorɔ. Wɔhwehwɛ ne bɔfoɔ akyi akwan. Deɛ ɛtɔ so mmienu wɔhwɛ honam fam dabere baabi a ɔde ne tiri bɛto. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɔhwehwɛ yere pa ekunu pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa no ama n'abrabɔ ɔbɔ no wiase akɔ yie. Deɛ ɛtɔ so nan ɔhwɛ ne ma yie daakye nti sɛ wawo wɔ baabi a ɔnto no mu. Gyeme so amen. Sɛ wɔwo baabi a nsa na ɔbɛware ne yere ne n'awo a ɔhwɛ wɔn nyina firi sɛ wo mfuo dɔɔso a ɔhwɛ ne nyinaa. Wonim deɛ ɛbɛyɛ yie mm. wei anaasɛ wei ɔsɛnkafoɔ 11. Ɔsɛnkafoɔ kan. Mm. Ɔsɛnkafoɔ 11. Ecclesiastes chapter 11 verse number 1 2 3. Ɔsi gu w'aba ntɛm. Gu w'aba. Atifi asɛm ne ntɛm. Wɔsɛ to mm. paano gu nsuo no daakye wobɛhunu. O paano to gu nsuo ni. Mm, na daakye na daakye bi wobɛhunu. Sɛ moma nipa baaso ne baawɔtwe no. Ɛwɔ ɛwɔ asekyerɛ Israel kane no na boɔ ntam nsuo tɔ a aboɔ ntam no na nyɛ twetwe akɔgu hɔ. Mhm. Israel asase no yɛ aboɔ. Mhm. Nti wo a bɛdi kan hunu no na wode wawio akɔgugu ɛboɔ no ntam. Mm. Awi a wobɛdi no na ade akɔgugu awio no ntam. Nsuo no ntɔ ankasa ate no na fifiri na so. Gu aba ntɛm. Gu aba ntɛm. Ɔsɛ to paano gu nsuo no daakye. To gu nsuo no ani na daakye. Wobɛhunu. Wobɛhunu. Sɛ mma nipa baaso ne baawɔtwe. Sɛ moba nipa baaso ne baawɔtwe. Na wonim bɔne kɔ bɛba asase no so. Wate deɛ mɛkyerɛ no ase. Sɛ nɛ na nyame adom woayɛ yie a, tena wo nsam. Mm, Ma deɛ ɔne bia bi. Woafa bi, wo nua bi, w'adamfo bi, pagya no kɔ aburokyire. Na da a wobɛyɛ mmɔborɔ no, woateam afrɛ no na wagye wo so. Eh, verse 6, wɔsi gu aba anɔpa na Gu aba anɔpa na anwummerɛ nso. Enyi nsɛm mfiri ho. Enyi nsɛm mfiri ho. Na wonim deɛ ɛbɛyɛ yie. Wonim deɛ ɛbɛyɛ yie. Yei anaa wei anaa wei. Ase ne mmienu nyinaa bɛbu. Abanoma no a wapo no no, daakye wobɛsu. Mpo. Abanoma no a wapo no no. Ɔsa, magyimi nkyerɛ akoma kwayo. Daakye wobɛsu. Wɔnyɛ me ba. Wei mehwɛ no kora ɔde kɔhwɛ ne maame. Bibiri adwene no no. Tie ne yie. Nyame nka sɛ wo ma no na ɛbɛyɛ o. Hmm. Deɛ ɔbɛyɛ yie wɔ asase so bia wɔ Nyame nsam. Nyame nsam. Nti meka kyerɛ wo. N'ani no a wodie no da bi wanka yɛ nsuo a bɛka yɛ asere. Ɛbɛtɔ biribi na ɔtwɛre wo se. Mepɛ sɛ meka nyansasɛm kyerɛ abaatan yɛ a mopo ɛma wokɔ ware na sɛ okunu wɔ kaa wo ne ne dea. Wɔsi dan a wodam woyɛ house owner. Wadɔ kɔkɔ a wodi bi. Ɔde aseɛ. Wɔwɔ ba deɛ a wɔsɛ mempɛ. Fa no kɔmena abusua. Wɔagyi me papapapa. Gyeme so kasa amen. Wɔgyeme foɔ no no hɔ ho. Wɔgyeme foɔ no no. Meni wɔtɛm o. Mekyerɛ deɛ gyimi firi mu ba. Gyeme so amen. Enti meka sɛ woyɛ nyansani a bɛhu. Wɔgyeme nso a wobɛhunu. Adɛn nti na akɔtena diifoɔ anim? Na akɔka asɛm anim kyerɛ diifoɔ. Me kunu ne ba no ɔbaa yɛ m'abrabɔ nkɔ so. Wakwadworɔ o, wakwadworɔ. Ɛne wɔsua, ntotɔ ntotɔ na ama wobɔ ka. Wakwadworɔ. Kwadworɔ. Ɛfiri sɛ akwadaa no bae no wompra. Adwuma koraa wonkɔ. Ɔnyɛ. Wotɔn nneɛma. Wagya no. Ɔde agya nkwadaa no so. Wade ase wakwadworɔ. Kwadworɔ. Mepɛ sɛ ɛnɛ wosua nyansa. Amen. Gyeme so amen. Amen. Ɛgye wa klasi. Proverbs 14 24. Ɛhɔ nso ɛ. Proverbs chapter 14. 24. Number 24. So nyansafo abotire ne wɔn ahodeɛ. N'ahodeɛ. Nkwasiafo agyimisɛm yɛ agyimisɛm alanko. Ɛyɛ gyimisɛm. Ɛyɛ gyimisɛm kɛseɛ. Aberanteɛ, mebusa wo. Deɛ wɔbrɛ pa nyinaa yi, wɔn sɛ wɔte ha. Gyimi no bi nie. Wowɔ maame, wowɔ papa. Afe so yɛ yi, woama ne wɔ biara. But wowɔ girlfriend, wabɔ ne ho ka tam. Mpaboa, ntaadeɛ. Ɔtotɔ firi bosome ne mpaa mu. Wade aseɛ. Wasan ma ne sika pa, 2 million. 2 million. Sɛ ɔmfa ntwaduane ni, watɔ nwi asa ayɛdeɛ bɛyɛ. Atɔ bɔwerɛ ama no. Woyɛ nyansafoɔ anaa woyɛ gyimifoɔ? Gyimi wɔ mu. Ɔbɛsa de no apue. Bɛsa de no pie. Ɔde ne bɛkɔ Kilavi night club, Genesis night club. Nyɛ nwura ɔde ne bɛkɔ. Ɔde ne bɛkɔ. Mɛboa. Ɔde ne bɛkɔ. Wɔyɛ ready sɛ ɔbɛsa akɔbɔ ka wɔ beach. Ɛdi o. O maame de ntoma korɔ na da. Ɛna ɔde kɔ asɔre. Hwɛ bere a ɔwo wɔ, bere a wɔbrɛ yi. Hwɛ papa tɔn n'ahodeɛ mu na ɔkɔtoo kaa bɔ obi ahwehwɛ. Ɔtɔn n'ahodeɛ. Wosukuu kurom, university kurom, ɔtɔn ne kooko. Ɔbɛlɛ yi o. Ɛnna papa tete apansam, wodidi gya no, wowɔ girlfriend. Asɛm, woyɛ nyansafo anaa woagyimi? Awo deɛ yɛn nka nkyerɛ kɔ atu. Gyimi di kuro ne ho, woagyimi asitire. Na ɔne mmerɛ ahoso na menni wɔtɛm. Gyeme so, amen. Amen. Yesu tu ɛhyɛ wo sɛ so nim nyansa, so bɛ kuta wo. A obi abɔ tae, nso wagyimi. Wagyimi. Gyeme so, amen. Amen. Mahɛda na nam se, nneɛma afiri gyimu mu ba na menkyerɛ wo no o. Ɔbadwe mma. Adɛn na so adan si hɔ? Na ama no kɔ pɛtɛsi dɛm. Ɔnkɔ da. Adɛn na so adan si hɔ? Na ama no kɔ pɛtɛsi dɛm. Baabulu da hɔ akyerɛ nipa koma kwan nso loto na ahwɛ mu. Ɛnya nsa na agyimi. Hallelujah. Aberanteɛ me ntaa wate. Dabi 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 dabi. Meyɛ ababaawa. Menim sɛ skirt a mekɔpam ɛtia. Metena aseɛ no. Amaama gu hɔ, nnipa gu hɔ. Me hanky asɛ fifire ba mede bɛpepa mede agu me serɛ so. Nyansa nie. Adɛn na next time mepam a mensusu hanky no tenten. Na me meamfa ntoa so na me hanky nkura me gyimi nti. Ɔbɛsa apam no saa de ahyɛ ama ne tirim ne ne serɛ mu agu. Yɛn kakyifo sɛ abɛgu ne nan so. Sɛ wahu sɛ wagyimi wotie yɛn sɛ wahu. Gyeme sɛ amen. Amen. Obi asrɛ nkonko, obi ahwe aseɛ yi obi sɔreɛ. Obi ahwe aseɛ o, nka yi obi sɔreɛ. Medu hɔ no wahwe hɔ, nti mehwɛ baabi a ɔhweeɛ no, na nka watintim bɔwerɛ ne watwam. Amen. Amen. Kɔso Bible mu kura si. Yes, yes. Adam hwe ase, ama Noah sɔre. Wade aseɛ. Yes. Noah gyina. Abraham bɛgyina. Yes. Amen. Amen. Samson hwe ase ama Samga ɛne wɔde sɛ wɔn nyinaa gyina. Saul hwe ase ma David gyina. Amen. Nti nka wo deɛ nka yɛ easy. Obi asra yɛn nko ahodoɔ ama na nso ɔbɛyɛ akyi n'anim akyi n'akyi ama nka wohu no a ne ho ohu a no kura kasa kyerɛ wo sasra no a wɔsra no ɛmfa wo nkɔwie yie. Ɔsɛ nyɛ deɛ wɔn ka koraa na mefa. Ɔno wanyɛ nkopa na de sra. Ɛnna wahu sɛ wɔnim asate gyinagyina mogya. Awie yɛ no no. Gyimi no no hɔ. Gyimi no no. Gyimi no no. Aberanteɛ. Mepɛ sɛ nnɛ meka biribi kyerɛ wɔ ho. Wadamfo sɛ ne wakɔtena wadamfo adwuma ho. Wopɛ ne kyɛw sɛ bɛn no a watwa no, ɔma bi na nka fa fam. Nso bere bi atwam ne wo na na wotwa. Ɛma apɛ nti ɛna wodwa tiri ahye. Hye. Ɛna wodwa tiri ahye. Wɔn gyimi awie yɛ. No no. Gyimi awie. Gyimi abɔ wo. Mepɛ sɛ onyansani tie na n'adenim dɔɔso. Hwɛ yɛ no amfa gyimi ne kwaseɛ ne ti bɔnko so adamfoɔ. Anyɛ sɛ daakye owie ɛbɛyɛ soɔ no. Basa basa basa. Basa amen. Amen. Ɛnam itu fo. Ano ano no. Asɔ dan si hɔ o ma ne nfa hɔ wi ghetto na akoro. Ɛnɛ di wura asɔ. Ɛbɛ wia wo dam gyeme so amen. Amen. Wosi wia wo ba no wawuri deɛ wabɔ dam ɔde hɔ. Wosi wɔhyekyɛ wo. Hwɛ. Na ɔhyekyɛ wo. Ɛɛ o de de sɛ wo deɛ wo sa. Nti na ɔsɛ ɔgyimifoɔ adeɛ bi a wɔyɛ no ɛtene wɔn ani so wɔatena fotuo. Gyeme so amen. Amen. Proverbs 15 1 to 5. Gyimifoɔ dɔɔso. Proverbs chapter 15 verse 1 to 5. 1 to 5. Ɔsɛ nkwagyeɛ ne ɔsɛ yɛ tifi asɛm. Nkwagyeɛ ɛne ɔsɛ yɛ. Ɔsɛ mu ayɛ bɔkɔɔ sɛnka aniberɛ. Meyɛ nyansani. Ade a meyɛ no, manhwɛ yɛ de ntɔkwa bɛba. Kwaku, medi fɔ. Deɛ woka no deɛ mekora nka mbɛpa kyɛw dada. Gyeme so amen. Amen. Nti ɛbɛyɛ a kwaku fa kyɛ me. Wode ɔbɔ ka kora metua. Amen. Amen. Ne bu afu nya maayɛ no. Mede ne bɛtɔm. Memakye no. Wobɛdu aka wo yɛ a na n'ani bere no nyinaa. Wɔayɛ bɔkɔɔ sɛnka aniberɛ. Wɔde ɔba ama sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔde kɔ biara no kɔ. Fa kɔ fie a asante hena nim kura mɛba. Afei bɛdu ɔno ɔkɔ dwa atoa. Amen. Amen. Wɔde aseɛ. Yes. Mmuayɛ bɔkɔɔ. Wɔsi mmuayɛ bɔkɔɔ asɛnka niberɛ. Asɛm denden hanya abufuo mu. Asɛm dendene ɛhwanya abufuo. Na onyansafoɔ tɛkyerɛma ma nimdeɛ yɛ dɛ. Ɛnokorɛ ɛma nimdeɛ yɛ dɛ. Na nkwaseafoɔ ano woro agyirisɛm. Ana nwanwa o. Sɛ atoa so ka hɔ no bio. Wɔsɛ onyansafoɔ tɛkyerɛma ma nimdeɛ yɛ dɛ. Onyansafoɔ tɛkyerɛma ɛma nimdeɛ yɛ dɛ o. Na nkwasiafoɔ. Na nkwasiafoɔ deɛ wɔn ano wura gyimisɛm. Ebi ankwasea keka ne oh my. Wɔn ano wura gyimisɛm. Nsɛm hunu. Nka aberanteɛ no koraa no yɛaka mo ate aseɛ wɔn ne gyimi ni bi kyerɛkyerɛ. Pasa wote aseɛ deɛ yɛ no nante bio o. Na wɔyɛ aseɛ ne sɛ masa yɛakɔ yɛntie ntumi mpa kyɛw. What? Na na akɔa yi deɛ bi. Wakɔa na hanyan. Bɛdu sika bɛ so nyɛ wakɔfo obi adi w'akyi. Wadi aseɛ. Mm, sika na bɔ no. Mepɛ sɛ mekae yɛka bu obi apata. Akɔa no bɛyɛ nam sɛ ɔsinia. Mekura mepɛ deɛ ɛne dea. Na nka yɛatena ase ne yɛhu sika a yɛbɛtua mo ayɛ. Sɛ ɔbɛma yɛne ayayɛ. Akɔa baako gyina akyire saa. Pasa. Aden deɛ aden deɛ aden deɛ sɛdeɛ asi abubu deɛ ɛbɛyɛ sɛ 15 million ɛbɛso. Ade no so yɛde 2 million 500 ɛno koraa ɛsɛ nyanse sɛ wakyiri. Ee ka akɔ so bɛpɛ sika o deɛ ne deɛ no. Me nso ne ma yɛ ma dwen sɛ nka mɛma no 5 million. Ɔno ɔtu hɔ nti nka ɔpɛ sika akɔ ne baabi. Gyeme so amen. Amen. Wonsa boa kotrɛ sɛ deɛ ɔtɔ boa koraa ho nyɛ no ahi sɛ deɛ ɔgyina kyerɛ yɛ wo boaboa. Ɛyɛ ame abobɔ asi hɔ. Abobɔ asi hɔ ama koko wura bi ne tim. Mepɛ sɛ nyansa ɛkasa kyerɛ wo. Fa nsɛm a meka gu nsania ni na zam wo ho. Na busa wo sɛ ɛnɛ so woyɛ nyansani anaa gyimifoɔ. Ɛda ne aketan. Manso yi a wohwɛ ma akɔ kɔɔto wodi fɔ complete. Ɛda na wonye ntom nti Bible Yesu se wo ne w'anammɔnfoɔ nam kwan mu no gye wo ho na dwane. Ɛmpene mu ɔmfa nkɔhyɛ nsɛnnifoɔ nsa na wonni bem ne ɛmfa wo nkɔto afui ase. Anyɛ sɛ akyirɛ ka nyinaa no wobɛsɛ atua. Gyeme so amen. Ɔgyemefoɔ ɛne obi anya ntɔkwa. Wɔn sɛ kɔyɛ atamboa sɛ ɔyɛ amede bɛbɔ tirim wɔ so wɔ bɛrima afa bɔ me. Ɛnyɛ nipa yɛ tiri si so nyinaa na ɛkɔrɛ ti o. Ebi abɔ dam. Sɛ nwanwa o. Wɔde bɛbɔ tirim pɛɛ bi a no wawu. Yɛde ne kɔ yɛ so ɔyɛ manta ɔwɔ manta. Yɛgya. Yɛgya no. Gyeme so amen. Wɔtwa kwan mu kae ba. Na wɔkyea ne ho style. Yɛsɛ nka de bɔ me wodom kuabu. Wodom papan. Wo nan yɛ bubu. Ɛdɛn na nka da kwan mu a wobɛtumi ayɛ. Sɛ nka de bɔ me a. Nkwasiafoɔ no wura gyimi sɛm. Wɔse nkwaseafoɔ ano agyimisɛm na keka. Awurade ani wɔ ma anya rehwɛ abɔnefoɔ ne papa. Gyeme so amen. Nkwaseafoɔ wɔn ano woro deɛ bɛn. Agyimisɛm. Tɛkyerɛma yɛ nko tɛkyerɛma. Aberante a wotie me. Wɔtra ase 1 2 agyimisɛm na ɔbɛkeka. Gyeme so amen. Wɔtra ase 1 2 obia na no aka gyimisɛm. Gye so ɔbaa bi antwam. Ɔbaa yi wɔwɔto. Ɔbaa yi srɛ mu ɔfɛ sɛ kwaseɛ bi na da ho. Gyeme so amen. Amen. Saa na obi tie o. Na no wɔrɛ gyimisɛm nko. Agyimisɛm. Sɛ bunu keka ne nkwasea keka. Wɔtumi frɛ no sista bra na ɔba. Na onufo bɛrima bɛn na ekura mu. Na no wura gyimisɛm. Gyimi keka. Sɛ nkɔma no nkɔ so ama no sɛ deɛ yɛ o. Wɔn sɛ deɛ siti agyimisɛm. Nkwasiafoɔ o. Yɛbɔ kyanko pɛ. Adeɛ agye ho akyi ne yɛ loto. Agyimisɛm. Papa. Hey. Mm. Yɛnhwɛ yɛ brɛm. Ɛnhunu nneɛma a ɛnyɛ no onye mfirim. Always agyimisɛm. Loto ne oh. Ɛgya toa so. Tɛkyerɛma bereɛ yɛ nkwadua. Tɛkyerɛma bereɛ ɛyɛ nkwadua. Na emu kyia yɛ huhu mu nhunu mu. Emu kyia yɛ ɛyɛ huhu mu nhunu mu. Ogyimifoɔ bu na agya ateneateneɛ ne mutia. Agya ate ne bafo no wagyimi nti. Na ɔka sɛ papa mo brɛ twam. Papa yɛ akɔfo ɔbaa pɛn o papa wɔ nim mmaa mu. Ɛsene obi na bu bɛ. Sɛ onim atopa bu a wo nkyɛn wɔ se. Wɔn na bu wɔ woɔ. Gyeme so amen. Wɔn na bu wɔ woɔ. Ɔyɛ expert. Nti wonim atopa bu a wo nkyɛn wɔ se. Papa no ate asase so pɛn. Wone mmaa dodoɔ a ɔne wɔn ada. Nti onim mmaa su anim ɔbaa a wɔyɛ ne deɛ nyɛ. Wakɔfa abayewa bi aba fie na papa nse kwaku. Sɛ ɔbaa wɔ adi ama ɔsɛ ma dada gya na ɔbrɛ twam. Ne nipa aba sɛ saa. Girl wɔ ɔgyina ɔnyɛ. Ɔde ade na kyerɛ so ɔnyɛ. Very nice girl. Hwɛ girl wei. Papa kura na wokura sɛ w'ani so aboa wu. Ɔkɔ wutu kwan kura me ma no. What? Wobɛtɔ adefo abɛrɛ mi. Wɔhyɛ ɔbaa ho ɔfɛ o. Ɔde bɔdi na ɛkɔ wa. Bɛnɛ Bible aka kyerɛ sɛ ɔsɔ wɔyɛ naadaa. Yes. Ahoɔfɛ yɛ huhudeɛ. Ɛyɛ deɛ ayɛ nipa no no. Na sɛ ɔbaa pa ɛne ɔbaa a wɔkura ɔnimdeɛ ɔba ɛyɛ suban o mm. aware pa yɛfa no suban mu na ahoɔfɛ. Baa ne ho ɔfɛ ni. Obi a ɔsrɛ n'afono mu bɔ ne tokuro nso ɔyɛ korɔmfoɔ. Korɔmfoɔ. Wode to asase no wɔbɛtotom. Ɔbɛwie sika hyɛ ne berɛ si aho. Ɛgyina da ne sɛ nso n'adwen nyɛ. Nso n'adwen. Agyimisɛm. Ɛyɛ anigye ma deɛ ɔni ti. Obi gya ko a ɔkeka gyimisɛm no deɛ wɔgyimi wɔni head wɔni tire. There is no head. Ɔni leader obi a nkɔmande no. Ɔni tiri. Agyimisɛm. Ɛyɛ anigye ma deɛ ɔni tiri. Obi a bɛgyina hɔ me nua Paul na ti kɔ mo nso da fam twetwetwe. Kyɛ sɛ deɛ ɔni head. Na sɛ mo a motie saa nneɛma na mo srɛ no. Wọ́n Ghana ha deɛ wọ́n gyimi ni ɛpa n'asɛm. Mpa o, ɔne agyi ne tum. Deɛ ɔka gyimi sɛm ɛna ɔleft yɛ. Pepe gya sisi yɛ. Gyimi so amen. Amen. Nti Bible sɛ Solomon na ɛkasa no. Agyimi sɛm yɛ anigye ma. Wɔsi agyimi sɛm ɛyɛ anigye deɛ ma deɛ ɔni tiri. Na ehunumu nipa tiri. Hwɛ sɛ president ne ne mpanimfoɔ ahyia na azɔntɔ nnwom ne yɛbɔ na mmaa yiyi ɛho ne yɛsa. Amen. Ministers tete hɔ ne yɛbɔ yɛn nsam ne nyinaa nso ɔbaa ne srɛ mu gu hɔ. Ɔsi agyimisɛm ɛyɛ anigyedeɛ ma deɛ ɔnni tiri. Ɛyɛ anigyesɛm. Meme gyina hɔ yi mewɔ film bebree wɔ hɔ a meme nhwɛ bi. Ah, No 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 menhwɛ. Apart from sɛ metie nyamesɛm anaasɛ Yesu film anaa metie gospel gospel no koraa no mehyɛm. Mehwɛ wo dress a wode da abɔ no akyi na mahunu spirit kura tu mu. Yes. You can't polish yourself. Wontumi ntane Bible no na ne wabrabɔ nyɛ pɛ o. Ɛnyɛ ne saa. Wo na wɔsɛ wo tane na wo ne Bible no yɛ pɛ. Amen. You can't change the words. Bible no wonti wontumi nkyɛngye no. Dabi dabi dabi. Ah. Gyeme so amen. Amen. Woyɛ nyansani anaa woyɛ gyimifoɔ? 365 days ade na Kristo awoda wode nsa na edi. Ogyimifoɔ da berem. Ɔne abosom tenabea yɛ pɛ. Mepɛ sɛ nnɛ mepɛ sɛ ɔtwe wo firi gyimi mu. Ogyimifoɔ te sɛ nantwi a yɛasoa ne kɔnnua. Wɔtwa ne ho nyinaa na efuntum nso onim kyɛfa. Ogyimifoɔ wɔte sɛ nantwi a yɛde kɔnnua soa no. Wɔatwa ne ho a nnipa ka no kɔ akɔ no nyinaa na afuntum. Ɛnso adwuma a wɔayɛ no, wɔnni mu kyɛfa. Awie kura sɛ kunu. Ɛwi Proverbs 17:28. Proverbs chapter 17. 28. Verse number 28. Wɔsi ogyimifoɔ mpo. Ogyimifoɔ mpo. Omua n'ano a. Sɛ asɛm si fie na ɔka n'ano tum a. Obu no nyansafoɔ. Gyeme so amen. Amen. Asɛm asi fie na deɛ wagye mi paa no ɔka n'ano tum sɛ menka bi. Obi aba wɔn yɛ di nyansa no ma no. Ɔka so di nyansa. Wadi ase. Efie nyina obi asa kɔ ɔde ɔtoktok. Ogyimfoɔ. Ɔde ogyimi no. Ɔde ogyimi no. Ɛna asɛm abɔ ɔne obi ntam. Nipa na kwaa. Wanka bi na ɔyɛ din. Nipa ne obi a ɔbɛba bi ɔsɛ ah masa. Ɛdɛ na ogyimi ho saa. Nso na deɛ ɔtɔ na ɛyɛ gyimifoɔ. Ɔka na no tu mu nti. Nti ogyimifoɔ koraa no. Mia n'ano a. Asɛm si ne ɔmia n'ano a. Yɛbu no nyansani. Na ɔka na no tum no yɛ nhunumu ni. Ɔka na no tum no ɔyɛ nhunumu nipa. Ada na hantan yɛ ɔma na dwa. Nyame ne bi no no. Efie a wotim nko a wo ne fiefoɔ ako asitire. Nko adɛn. Da bia wo deɛ obi yɛ wo. Kyerɛ ho dodo. Na ɛna meka sɛ mese nipa a ɔtaa bɔ ba yie no. Ɔno a ɔyɛ bayifo. Ɛna etie ne yie na ɛhyɛ ne nso. Nipa a ɔtaa bɔ ba yie ɛna wɔn na ayɛ me ɛna sɛ ɔboa ɔpɛ sɛ ɔyi wadwen firi ne so. Gyeme so amen. Ɔno a na ɛyɛ bayifoɔ. Ɛnɛ deɛ ɛnɛ deɛ yɛ hunu. Ɔno a. Ɔtaa ba a bɛka sɛ ɔyɛ bia. Wɔyɛ na me wura. Mesɔ da yɛ hu me maame. Me maame pɛ sɛ ayi me bɛyi wɔ ku no. Kyɛ sɛ ɔde bɛ me sɛ ɛyɛ ɔno a. Sika FM. Ɔno a. Amen. Amen. Bɔ bɛyɛ ɔn na sɛ ɔboa ɔno a na ɛbɛyifoɔ. Obi a taa bɔ bɛyie biara ne deɛ wate. Mepɛ sɛ ɔbɛgye ma wotie me. Amen. Na wo nyansa dɔɔso. Amen. Sɛ wode ho bata Awurade a, wohunu nyansa o. Amen. Fa ho bata n'asɛm, n'asɛm bɛtenetene wo. Ɛne ne honhom fa nyankoɔ, wompoli da. Amen. Na sɛ mpa wohwe ase a, ɔno bɛtɔ fam na watɔ no so. Oh, oh, oh. Na ɔsɛ apagye wagyina hɔ. Oh. Yɛwurade a yɛsom no te sɛ aboa kɔdeɛ. Wɔwo ne mma gu nkasɛɛ mu. Mm, Nti nkasɛɛ no ɛkɔdeɛ ne hufuo no, wɔnyini wɔ nkasɛɛ mu, nti nkasɛɛ miamia no. Ɔde aseɛ. Ɛduru berɛ a yɛkyerɛ no twi yɛde no kɔ soro, yɛyi no firi ntaban so, ne yɛgya no ne ɔbubu fa so ba. Ne nyinaa na kɔdeɛ no hwɛ no kwan. Ɔbɛyɛ fast abɛhyɛ no ase mmerɛ a aka bɛyɛ sɛ 10 feet na watɔ fam no. Kɔdeɛ no bɛyɛ fast abɛhyɛ no ase anaa 100 feet na watɔ fam no. Kɔdeɛ no bɛyɛ fast de soro sharp na ɔbɛtena ne ntaban mu wɔ n'ase na ne ba no abɛtɔ ne ntaban so na wasan de no kɔ soro. Adɛn na ne saa animuonyamfoɔ wei nam na wɔgye wo ho akakyire? Mebusa wo, dɛn nti na ne saa animuonyamfoɔ nam na woyɛ wo nneɛma toro kaa saa? Meka kyerɛ ɔno na kyerɛ gyimi a wowɔ obi nya wayɛ obi abɔ mmɔden so ɔbɛkɔ asɔre nso ɔntumi ɛfiri sɛ wɔmfrɛ no. Yesu se mamfrɛ obi a ɔntumi ma me nkyɛn. Ɛnɛ nɔpa mebusa wo, woyɛ nyansani anaa woyɛ gyimifoɔ? Ɛnɛ kyɛke kyɛke kyɛke. Obi bɔ kɔhoma 3 cities na yere ani sɔ. Obi nso kuro ma no 150,000 na ani sɔ. Sika Ne FM. nyinaa ne sɛ ɔbunu wo sɛ wɔyɛ high. Ada a bɛrima no abam bɛbu ɔbɛka sɛ magya awareɛ ɛna abɛhu gyimi. Amen. Amen. Obi de kokobɔne namfo anamfoɔ afotuo ma no agya ne kunu hɔ akɔtena n'abusua mu. Ɛmfa akoma nwale o. Bɛrima no dan n'ani kɔfa ɔbaa foforɔ afei a yɛtu no foɔ n'ani baa ne ho soɔ no ɔba ɔbaa foforɔ te ne dɛm ne kunu sɛ ayɛ too late. Gyimi ne akoma no. Ɔhu baabi a gyimi wɔ. Hwɛ. Gyimi bɛyi wo afiri wo position. Ampa o. Ɔnhwɛ yie. Ɛbɛyi wo afiri w'akonnwa so. Ha tirimuda bebree ɛma nipa gyimi. Na nipa nso wɔ hɔ a wɔsɛ ɔtirim yɛ ɔda kakra. Wonderful. Ɛfiri sɛ ɛnya nsa deɛ. Obi atɔ kaa bɛyɛ 400 million ɛde ama wo sɛ twi. Gyimi nie. Mayɛ adwuma nya sika menkɔyɛ sales. Pastor busa me ɛmɛka sɛ kaa ne sɛn. Ɛnɛ na ade adi mekyerɛ ade bɛdi mɛgye me kaa. Ɔbɛnante fam. Sales mmienu ne mmiɛnsa a wanya ntumi ma ntɔ kaa no bi. Wobɛbrɛ. Mɛsɛ masa sɛ woanhwɛ Wansua nyansa na amfa wo ammata Nyame a, wobɛyɛ mmɔbɔ. Ɛnɛ prosini bi pɛ wɔkyema ayɛ. Nso wonya. Nso wonya. Nso mmerɛ no ɔyɛ prosini gyimi nti no, wɔde de yɛ wɔmfa bi ansie. Ɔde n'abrabɔ nyinaa yɛ nsaweɛ. Mmerɛ pɛ, ne yere kɔ kaa na ɔne ne kɔ. Wɔn na wogyimi wawie. Ɔma koraa ntumi ntua school fees. Ɔmpɛ afutuo. Ayɛ sɛ mmere man. Borɔno no so na ne mma ɛda saa. Ahenni nso ɛnka hɔ o. Wobɛto nti wobɛgya hɔ. Gyeme so amen. Amen. Wakɔyɛ MP wahu deɛ woyɛ. Ɔnsɛ sɛ si a woba opposition no w'ani abere kɔ. W'ani abere. Nso kane sika no adiri fufu. Anwene. Wo girlfriend kura na wofa no no wotɔ kaa ne boɔ bɛyɛ sɛ 900 million maa ne tena. Na woba ɛpɛ school fees wanya. Look at you. Ɔnsɛ girl no akɔware sɛ sɛ wɔwɔ Amerika ɔmane ɔmfa ho. Gyimi na ɛno no. Ɛyɛ mmɔbɔ kasa amen. Ampere me amfa nkɔgyina ahemfie. Ama ahemfo nsosɔ sɛ ayi sonsono atɔ nkokɔ mu. Tie nyansa. Tie nyansa. Proverbs 23. Proverbs chapter 20. Verses 3. Verse number 3. Ɛyɛ ɔbarima animuonyam sɛ ɔtwe ne ho firi ɔham mu. Ɛyɛ kyɛw. Ɛyɛ ɔbarima animuonyam sɛ ɔtwe ne ho firi ɔham mu. Ɔham bi ba. Ɔbarima a wɔwɔ animuonyam biara no. Ɔtwe ne ho. Ɔtwe ne ho. Ogyimifoɔ deɛ ɔpɛ ntɔkwa. Gyeme so amen. Amen. Ɔbarima bi a ɔprotect ne dignity. Animuonyam yes. Ɔtwe ne ho. Ɔham ɔba a ɔtwe ne ho. Ntɛm paa. Ɔmfa ne ho. Akɔso awura dɛm wura dɛm mesrɛ ɔmɛnka bi. No, no, no. Wura dɛm no ato. Obi ehu sɛ nyansafoɔ animuonyam da so kuta no. Animuonyam da so kura. Ogyimifoɔ deɛ ɔpɛ ntɔkwa. Wɔnso obi aba madam na nna me ne papa oh brother mpɛ ne ho asɛm. Ɛsɛ ɔkasa koraa ɔhyɛ dɛm. Ɔsisɛ gyagya deɛ ɔyɛ no deɛ nyɛ. Na amanfoɔ fira abɔnten abɛyɛ deɛ bɛn. Nanso agyimifoɔ deɛ. Ɔpɛ ntɔkwa. Ɔworɔ ne shirt. Ha me ma bɔ dam o. Gyeme so amen. Ha me nti sɛ ɛyi mɛma gyimifoɔ no o. Nanso ɔno na gyimi o. Ɔpɛ ntɔkwa. Bɛma ntɔkwa pɛfoɔ bi ayɛ gyimifoɔ o. Wɔnto tene ne ɔboro ne yere. Wɔgyimi ntia. Bible sɛ Awurade sɛ ɔbaa yɛ adeɛ a mmerɛ ɛne ne ntena wɔ nimdeɛ mu. Wodi mmoasɛm na ayera kɔka sɛ ɔbaa yi a wɔne ne nam no. Me wura nyɛ egu anim ase. Oh, na da som tan fiafiafia kana hyɛ akonnwa mu. Wo sɛ akɔtena asɔre panyin akonnwa so. Wọ́n sọ gyimi ɛna ada adie. Woyɛ gyimfoɔ, wɔgyimi papapapapapa. Wɔgyimi, wote sɛ mmoa ase. Aberanteɛ, mesrɛ wo. Ɛnɛ sesa, gyimi so amen. Mentaa, wodeɛ kɔntɛsi bi a mɛkɔɔtu bi atwerɛ. Twerɛ. Gyimi so amen. Brother, Proverbs 24 7. Proverbs chapter 24. 7 to 29. Verse number 7. 20, the kind count 22 15. Proverbs 22. Verse 15. Verse number 15. Ɔsi agyimisɛm. Gyimisɛm. Kyekyere abɔfra koma ho. O sɛ mmɔfra taa gyimi paa. Abɔfra bi ataa gyimi nti obi a wɔnyini wɔfi abɔdwesɛ. So o continue gyimi a yɛde o toto abɔfra ho. Gyimi so amen. Amen. Yɛde o toto abɔfra ho. Agyimisɛm ɛyɛ bɔnwono kyekyere abɔfra koma ho. Na ateneatene aba. Ateneatene aba is talking about the word of God. Yes. Ɛyi firi hɔ. The Bible says so firi mmɔfra se hunu twerɛsɛm a ɛma wohunu deɛ bɛyi nyansa. Amen. Yɛnkɔ 24 7 to 9. Proverbs chapter 24 verse 7 to 9. Wɔsi nyansa korɔn papa ma ogyimifoɔ. Nyansa. Ɛkorɔn papa. Ɛkorɔn ɛpɛgya papa. Ɛde ma deɛ wagyimi. Nyansa o. Ɛsiesie ne pa de ma gyimifoɔ. Deɛ wagyimi koraa no. So ɔfa nyansani adamfo a, ɔnyansani tumi boa no ma n'adeɛ dɔɔso. Baabi a nka ne gyimi nnuru hɔ no, nyansa tumi pagya ne yɛ deɛ bɛn ɛduru hɔ. Ɔsi nyansa korɔ papa ma ogyimifoɔ. Na omue n'ano kuro pono mu. Omue n'ano wɔ kuro pono mu. Ɔsi deɛ wɔdwene bɔne yɛ ho no. Deɛ ɔdwene bɔne ho no. Ɔfrɛ no tɔkwa tɔkwa twebrɛfo. Tɔkwa pɛbrɛfo. Yes, ogyimifoɔ tiri mu pɔ yɛ bɔne. Nnipa atifɛwdifoɔ. Wọ́n ase ogyimifoɔ tiri mu pɔ biara no ɛyɛ bɔne. Nnipa akyiwadeɛ yɛ. Ɛna anɔpa yi, mesrɛ, Meka. Ɛnyɛ wɔn a ɛgu ahemfie nyinaa na ɛyɛ nyansafo o. Obi te nana sɛ etu ho, wagyimi kyɛ obiara. Wɔn a wɔanyini pii. Te asɛm no ye. Ɛnyɛ obi a wafo dwene na wɔn anyini. Ahemafoɔ yi na wɔn nyinaa n'anim nyansa. Ɛna na wabɛdi akonnwa na wokuro nsaase nyinaa wɔtɔn no sa. Sika disios. You don't have a vision. Abusua no agyapadeɛ nyinaa wɔsɛn. Yɛ nisɔdi ohun gyigyi mi bata o. Look at Ghana now. Yes, ɛno na ha yɛ yi. A time will come yɛbɛtɔ bɔɔdeɛ wɔ Cote d'Ivoire na yɛdi. Sɛ deɛ ɛyɛ ntia. Gyimi nti. Joseph adwene no yɛ ne bi. Ɛni bi Ghana ɛni bi. Wate aseɛ. Ɛnɛ yɛkɔfa aborɔfo abɛgu ha. Ɛna yɛn nsaase no yɛfuntum no. Yɛsɛ ne ma yɛ. Fana ka kyerɛ sɛ America gold ni hɔ. Bi wɔ hɔ papa. Ebi wɔ hɔ. Bɔ ho ban. Te sɛ yɛn nsaase nyinaa yɛ funtum no. Kɔkɔɔ bɛyɛ sɛ 30 acres. Yɛdwi ne nyinaa to agu. Abere koro a wotumi dua bɔɔdeɛ etwa bi. Baabi a yɛbɛtwe gold no nso wodua duaba a ɛnyɛ yɛ bio. Ghana yɛgye mi a ɔna yɛnim. Yɛn mpanimfoɔ no yɛ ntɛtɛ kwa. Wɔyɛ tebɔ nkosoa wɔnim hwee. Deɛ yɛ nananom gyaeɛ no ɛnɛ yɛ saa no. Meka kyerɛ wo, woakyɛngye wo din, akyɛngye wo kasa. But woadwene a wode buroni adwene nso deɛ wonnya. Yɛfrɛ wo adwoɔ pɔmaa, wosi yɛfrɛ wo Katrina. Ɛyɛ. Woyɛ akanni katwi, ɛnɛ wo borɔfo na woyɛ hyia wo a waka osi asi soɔ. Ɛyɛ. Ɛne ɛkyɛngye buroni adwene no nso nafa. Wɔnsa to ɔman mu ha, yɛsɛ wɔ asase. Ahemfo te hɔ, yɛnkasa. Kyerɛ sɛ deɛ daakye mobɛgye deɛ mobɛdie. Daakye. Adɛn nti na nkyerɛma yɛnyɛ wɔn agyapadeɛ no yɛsɛ wɔn. Go to Kenya ase, kɔ Kenya ase ne kɔhwɛ. Asase ne funtum. Obi kɔkɔ a wadɔ bɛsɛ mfie bɛɛ aduonu. Yɛbɛtwa gu a yɛma no hwee. Anso ka kɔkɔɔ no bɛtumi ahwɛ ne ba sukuu. Aberanteɛ, moma yɛnhyia nyansa. Yɛntwe ho mfiri ntete kwayom na bɛboa yɛn. Yɛmɛ so amen. Obufu me kura maka. Ɔdɔfo. Proverbs 27 verse 3. Proverbs 27 verse 3. Ɔse ɔboɔ yɛ duru na anwia yɛ ɔse na anwia yɛ dompee. Ɛboɔ mu adu. Nanso anwia yɛ dompoo. Na ogyimifoɔ abufuo yɛ duru sene ne mmienu nyinaa. Ɛboɔ mu adu paa. Ɛna anwia. Nanso ɛwɔ weight. Ɛyɛ dompoo ɛwɔ weight. Yes. Nanso ogyimifoɔ abufuo ɛkyɛn saa nneɛma no mmienu nyinaa. Nɛsɛ gyimi ewe papa. Ɛnyɛ ne ketewa o. Forklift ntumi mpagya gyimi. Ntumi. Brother, ɛkwan a ɔkwasia fa so biara no, nteaseɛ bɔ no wate. Yɛ na ɔyi ne ho adi kyerɛ nipa nyinaa sɛ ɔyɛ kwasia. Ɛtɔ da bi a, nkwasiafoɔ si kurom na wɔyi wɔn nkwasia di. Saa na nyansafoɔ nso si kurom na wɔyi wɔn nyansa di. Yɛsate yɛ a yɛba fam so a yɛpirikyi, ebi nam ɛne yɛtutu manfoɔ aso wɔ pirikyi odidi ato. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, ɛna no so tu ne nipa na wonyɛ nyansafoɔ. Nyame ɔbɔɔ so ne asase no te hɔ na ɔde adom no dom me. Onim sɛ mɛtumi ayɛ. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, ewiase ɛda hɔ no, ɛnyɛ wo dea o, deɛ ne dea wɔ hɔ. Deɛ woyɛ biara wɔ wieyɛ. Wonim asakra wadwen na na ahwɛ nyansa kyerɛ kwan. Amen. Yɛka nyansa a ɛwɔ Proverbs chapter 8 verse 1 to the end. Wobɛhu sɛ nyansa ne Kristo. Ah. Gyeme so amen. Amen. Menkae. Me last quotation yɛnhwɛ deɛ. Wokenka hɔ no wɔse ɛboɔ ɛmu odu na anwea ɛyɛ dompoo. Nanso ogyimifoɔ bu abufuo ɛmu odu sene ne nyina. Bia Proverbs 27 22. Proverbs chapter 27 22. 22. Ɔse sɛ wode wɔma si ogyimifoɔ wadurom frɛ ayuo mu a. Wode wɔma wɔma. Esi ogyimifoɔ wadurom frɛ ayuo mu a. Wotam ogyimifoɔ bi a wagyimi. Wotam no to wadurom. Na wode ayuo. Aburo. Wode gu waduro no mu. Na ade gɔma. Na afa wɔma sɛ wosie wɔn mmiɛnsa a. Agyimisɛm no mfiri ne ho ara da. Ayuo bɛfi. Aburo ho bɛfi. But ogyimifoɔ deɛ, ne gyimi ne mfiri ne ho da. Ɛsɛ gyimi koraa, ohia total deliverance. Ti asɛm ne yɛ o. Ogyimi mesrɛ wo, ɛnɛ, sɛ ɔbɛdware ama ho afia, agye sɛ the blood of Jesus. Amen. Ma ne nka nokorɛ nkyerɛ wo. Ha, wotwa timba to wiram. Dua bɛtumi atam abɔ ne bo. Abɛyi ato nkonkɔn so, but ogyimifoɔ butɔ a, ɛden sɛ katapira bɛtam no. Ɛdɛn na nkwaseafoɔ wuwuo na agyimifoɔ asɛyɛ na ɔhwɛ wo nso sɛ mɛkɔ ɔsɛyɛ mu aberanteɛ ɛnɛ yi wadom bra de ma wo sesɛ wate na nwie wo yie ɔsɔfo woyere no a wotɔn no wogyae anka bɛboa meka no kora te wonni nsɔre ma wo wɔn a ba no nyinaa yɛ amanneɛma hunufoɔ wɔn ba wɔn ate sɛ woyɛ nsɛnkyerɛnne nti nsɛnkyerɛnne na wɔn bɛpɛ wɔnya presbytery ne da Assemblies of God wɔnyae wonni nsɔrema wonni nsɔrema ate meka no kora kyerɛ wo ɛbɛyɛ agya gyimi no na fa twerɛsɛm tete wɔn na deɛ ɔbɛka mu nkam ne nya nsɔrema that is your future ah. Be very careful. Metɔn wayere, metɔn abura mu nsuo, ɛyɛ gyimi koraa. Ɛnyɛ no ne wonders. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ the spirit of God is upon my life. Wonderful. Ɛnyɛ nsuo, ɛnyɛ bura, ɛnyɛ wayere. Yɛn na amanfoɔ nim sɛ sɔfo awu apirikyi. Ɔmo mpa ɛma amanfo. Ɛn. Nyame asɛm ba bɛsa yare. Mempirikyi nwie na aho atɔ. Amen. Gyeme so amen. Wobɛhwɛ wɔn a stroke ɛna no fiada koraa no ebi ba night. Esi nyinaa tu tu yi lai hwɛ. Wobɛhwɛ wɔn a stroke wɔba yɛ kurakura no no ɔno asɔre no ɔdi mirika. Mepɛ sɛ moma yɛnya agyimi no nto hɔ na yɛnhwehwɛ Awurade suro yɛnhwehwɛ nyansa yɛmfa Nyame asɛm nante. Gyeme so amen. Aberanteɛ a wotie me ababaawa meka kyerɛ wo deɛ woyɛ no ɛtene wo ani so na wie yɛ na abɛhu sɛ sɛ woyɛ gyimi mu gyimifo. Nyame nhyira wo. Awurade mmoa wo. Na ɔntaa ne wakoma ɛnsi na kɔ ntempɔn so. Na nkwagyeɛ bɛyɛ ɔno fiefoɔ de. Ɔnyansani. Sɛ ɔnyansɛm kɔduru awieyɛ. Mm. Nyɛ deɛ wayɛ ɛna wɔ sɛ wode tu ho. Nea atwam no ma ne ntwam. Na firi na de kɔpem kɔ w'anim. Nyame mmoa wo. Na ɔnyɛ ɔkɛse. Wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.